ye, Yanwan Yadi Disico. Lumba say Yanwan Yadi Disico. And the man did ye, Yanwan Yadi Disico, when you made into your donko, but the mere team in fat town, and the mere the mere don't think, and the mere don't think, come inside. Anima did he and one year did disika that the Lumba and a Nkae. Lumba on your situation be a nothing as up upon a penasem. Share mean to me metana ham a judge fella because a bra on a medicate and an enemy ho. Nemini ho. Na asamba ya ye pen pume sibre me kasa Ghana for ye pekasa instead of solutions no ye kasa hum bibre. But yesi obi hu kotwa na ehwede no moduro. Oye bema. Now turn to my pa de ma oyera. Ana wo mpena. Santo mapa no a no atobi de asie e mane nhunu. Nese daachi ojao. No ofa santo mapa ni fra no okonya Aware3. Na nso afa wo de afra. Na nso akonya Aware3. A trend to say boyfriend ye hunu mu asem. Inti I love you. I can't live without you. Adame catcher say obi catcher obi say I can't live without you. Say nipa kro no ano. Ene o she obi dem. And I can't live without you. Esa catcher obi say I can't live without you. Odo ye odo efe. Baya ni erefi. Odo na de bi soso odo ye wuo. Odo ye wuo. Udo obi bebre na se wani ana ho a. Wanhwe yi a obaji wuo afrim. Ena abetimi na obi nso adom ho saa na mo de akọ enu nti eye two proverbial statement. Odo ye wuo. Ubetimi ado obi. Mo bedom ho saa na mo de akọ efe. Ena abetimi ado obi amaso wani ana ho a saa odo ne de ubekọ wuo mu abra wota mo nson ye. Ne de ntia me ye da de Lumba anwume o se anima ye didi hia enye no ane ye didi sika. Maka atro se de oda fom no. De ne wo so oni kapre no oni na suru no. De ne oni kapre no. Oyo boss no. Oni na suru no. So person hunu nipa da sani suban a manisika. So person hunu ukuna wonene tie. Ene ya oni bie. Se de o si bi ya obey bi se minya bia mi maninye sika na hwade e ho na abehunu ni suban. So person hu oban su suban a maninye sika. Ti dadi Lumba se enima edidi hia no enye no ane edidi sika. Ti odose me nkwa a menya onwa areho. Enima edidi hia no enye no ane edidi sika. Enyum ensem bebre wo na ya na meka se minim kwan ya mumu bi mo fa so ya mutie enyum. Obstacles no ho. Eniema bebre na ne to da ehiti nipa life. Da bia meka se mo se eye se animu ya umpe nipa no a ana wo hwe na bibi nti mu ntime ntena. Sit the person down, tell him or her asumasi ba bia aduru no mepa acho. Etu nkotwere de etwere dan se wo beye nipa no ono ni nim de nti a wujan no enu nti ono no befa ne se bia wabu ne kwasea ena onso a wo hwe obi bi ho se nipa asomasi wei ni sikanti oba ne tunti na nantunti menene etena na minyade me pa na mekono wo sa nipa ne no mi di wachi kopim wiase awieye. Ade ba ko ya wo wiase we mu ne time wasting. Me da bia meka se u waste me time a wa ha me chen bibia wo wiase because that time no e bia nka metimi invest e de ya de foforo.
Eno nti sister car ne front ho no Range Rover ne front ho no de pa by hunu say no obi te ho ansa na wo betena wo Range Rover front ho na wo te a wo yes snap no no obi te ho ansa na wo betena ho eno nti se nei wonya ho atena yemfa ntwampoa yemiani da ho na yadwene no ohunu kwan a wo befa so asa Range Rover ne front no wo betena ho forever yenton yaware sem uton obi beto anyamfaso. The last time na me catch you say wo be worry the moment ade beto abonten pe wo magana fo nyina ho kwan wo ma wiase nyina ho kwan se sa aware no yetimi bowuram because odi abekire yen two patches yen hwede yeko unu kunu didi ade beto abonten ukunu to ade ma ade beto abonten na ye o se nipa nyina na bebo mpa ipa ma ho maka tro se ye ne atena se ene ya pe ebro abobi ye ne atena se ene ya bu ye ne atena se ene ya pe ebe a eya abro yetimi a create ebe bi se ebe ko gold ye enkokona bibini adwen no enu nti wodo waware sem kire no bebre bebo mpa ya ma ba hunu se omo wihye se nko omo benya nka aware nagu ana saade na wode kire nka abedi ne nsem no omo ne doso eduru bra wo se nipa etimi tena se maka cho se social media competition eno na ha na nipa social media kaneni anananom kamfo sekan sanse no na ekoma ni sika a sekan de na do be ye de to de siafo mu a odo be se ha ne ha enu afi na buru abase idoso but nei yesi efre bibi social media eho ena ema nipa pressure Daddy Lumba kan se bo se ade ye de wusie na unim na wupie ade ye de wusie na unim na wupie ade ye de wusie na unim na wupie ye de wusie na unim o na wupie ade ye de wusie na unim na wupie enyawa entumetwema ya na ni fra ye nimia ka betwema ya na ni fra ye ni wu enti so do se mi nkwa menya wara o dobe. What you say? You saw it from afar. Se nipa no de wusie. But the son say one man who pressure. Emma niema bi wa wo de betoto abontinti eye wo se wo free sa aware anu mu a onamfofo besrew unya kan tenam mfama me flonti biem unko Dubai unko twitwa niema mfama flonti biem fro flight emfa ticket nchre emfa visa nchre emfa me flonti biem enu nti sister ne betena aware ne ho a bra ne betena lady ne ho akopim so obewu enso unya signal ne se yade wusie still ana wupie aden na be ma de wusie na wupie aden na oba de wusie na wupie enipa baako na ya na wa adwensesa adwensakra na maka se bo so atwo se ade bia esi wo wiase bia na ebi esi pen na situation bia nso si nipa ni so enu nti ne esua lessons adifrim nipa maako mema maako ema maako na omo ye omo adwense no ade we ya atumi de e wo se me de ye lesson me ma bi ntumi biem
Tie mma bi atu om hofo e wo relationship om wom. E mma bi atu om hofo e wo relationship om wom. Die nti a meka saa ne say girl no se na wa wunim so wo guy. Ena nkakra o convince no ena wo gi ni free ne guy nsem. Panyimfo se aba ya de botachi no ya de boba. Enu nti se wanya oba oye stable minded wahunu se da bi mi free kwa me ho ena me koduru akwasiwa maduri de e wo se metena daachi se de o convince no e ma ni gya kwa me e be fa wo no sa na kwabena nso ba obe convince no amena gya wo akwasi e mema ye nhya de nso but oba bi wo ho eto ne saa otimi ka se no asumesi ana me ne tie o compare akwasi na ne life ye style bi tie ne ma ba bedru kwabena ho a mamenka ba ye wo mo nso a they will jump from one man to another enam social media competition ti enu nti bema eno ne maka atro no se wogi oba firi obi nsam a hunu se kwan a ofa so a wogi no saa kwan no a ena so wanya oba na adwene mu do a obi nso befa so agi na firi wonsam enu nti wa hunu se ye de wusie na wunnim na wupie unyakola odipie unyakola bese wontewe we nyina nkasa nkyerɛw wan hunu wanya signal no wan hunu sɛ ne akwai sei na bɛkɔ akɔwie ɛtɔda momien study ade kakra ne hunu nipa na wone ne tie no ɛtɔda sɛ bɛma ne ɔbaate na ofi ase sɛ bia obisa questions a yɛsɛ orante opekasa sanso ne ma bebre sanso ne ememate na omo so ebisa asɛm a ɔno bɛma no so bɛka to sɛ orante opekasa naturally o ma bi omo pekasa ɔno de bibi obehu bia na ɔbɛka ɛno no it boss sanso na mema bebre na nso tie but ade bi wɔ hɔ a uhuna as bema as oba so also do nipa ne nko ade a ɛyɛ apemu hunu pemu busa unim die ntia sa papa na efre ne broken heart no wo mu nipa bia wa asase so sie wa ha na eti se Davido akobu nkutudwe e hold Davido e die no ni ti se me kwadwo me bu nkutudwe a ensewe but one thing ne say entena ho ma ne mansa no akobu nkutudwe ye de wusie no hwe no wampie hunu de nipa na ekire obi o ha o nhia wona bra bomu a enema bebre na na obeye ti ho ase enyo no nko ane be ma nyo no nko ane oba sometimes it's very difficult ade a wo pe no etoda a wo pere no waje wade you grab it but wo ye ne senya yi a my brother no waje mu ne ko kofo bebre na se medical kasa bebre ento wada da krachi da mesi ento wa yeden da minimo obi a broken heart chi no osori ahomache otikumasi fie compound house obo obi a prum je ne niema je wo niema si ade a chi ne bra na si niema ne nyina ato so enkola wo fie niema nyina oje ni nyina esan konsuo enti wonim papa na efre ne broken heart na so wote sa to obi a mensere ebi ana wunhia ade wo dɔ no ɔdɔ nche wo da ho echewa obeti ase video is da ho forever obeba behwehwe abeti asema meka kire wi
Because don't laugh at me. Don't call me names. Don't get your pleasure from my pain. Because in God's eyes, we all the same. Minua, ento wa no wada. Afei de me pesa me catch ne say, ya, ma wani na ho. Na brabo na yebo no. Na nampadu kan se mo se obra ene ne wankasa wabo. Enye ni de obi abo ama wo. Otonto mapa e de ma wo partner to be fesi. Ne se dache ujao no fan to mapa ni fra no konya aware pa. Na nso afrefra. Na nso anya aware pa. A word to a wise is enough. Me da se so je bre na wo hwe me. Me din any DJ KA. Ju pay money transfer se me control. Baby awo bia o send this card ya befie Ghana. Download the application no. Use me promo code DJKA. Eno now use abenye card account sika no ho kwa. Nipa wo send ya brand Ghana nso ne yente ne kapre. Ju pay. Amansan boafo. DJK Nyansa TV. Make sure you subscribe and press notification button for more uploads. That's it. Bye-bye.